Arefo NYANSAPO na yeguso a yehwe ya yesanen badwemba koso na subscribe na share na like neja wadwen kire se wo frɛ ofan ye bia wo hene yire nana ya Birago wono na edru no so a eye adesidie na wo ba be kire na kwasem ne se ni bere na esoja ka mo se wo hene yire ya Birago enne nani no asoja gon eni abere yie ade ahia no a wodwen ho a wonte ase na sabie ku ti ase nso a ese wanwene ho yie enne ne nso no ene so ate yie de one ne konna ekra na yie wona bichi aboni yu na makase a efaaye na etutu adanyi tutu modun etutu bia kase eguye no eno bi na afa offenso na afa na ya Birago ne mfikyire amenne na wiafe akente asona de se konkron wada ne bonkum so na wofra ne ntuma wotintim eno na ama na ya Birago wato abeson no na eni etutu ato ne nsemu na wohia wogefo na wogefo ne hwan wogefo ne minu se yenyina be kono mo enti na nei na nanom adehye ene Offinsoman afa ato omo so a yenyina yeba beta akiri se ne yebeya yebeboa no ne apepa ne nim so Asante kotokose hweme soma mini dinti na atwe mienu enamo tini enye humani soma minti eye hweme so ma mini dinti na atwe mienu nam se ebe no nkyira se ne se atwe mienu anasa amoa atwe wo mota didi wo dotto ase na dotto ase ne se mokose wo no mu didi na obofo oba wo mu hu wo mo obefiri won ma ro abeto won mutu ti ba ko gina dotto na no aba ko hyem odidi wi a wo no abegina nche na ba ko nso akuru mu eno na Asante kotokose hweme so na mini dinti na atwe mienu nam sane ebe ya oba ko no hu so obofo oba obeyi oba ko na aka na suti na wo mu nyina aduane won mo enemu mirika enu nti ena hu behia ti nyina ye beboa na ya beboa mo hene ye ya Birago eneyi ade ato na ni ye behwe ni aboa no ama na yi na aye fefefe ewo sanse eyiye enyi nipa ba ko ena eye ohene yere kafra die na nwie bi die ene amane die kafra nyame wo ho na yenko yenim samni adisedie na adisedie na ena enche ebedru so na waba kire samni die sa wohwe enye mma ena edinachi a mema krentra nwam ena ebo na chidom agene tata ede ne bojo bonase sene bia na adisedie a wode ebua na ana wiafe akenta oye ne ho kanu prekope ode akọ krofufra okomu no ode akoto so ma remfi se Asante amamre ne yen abakwasem ene ho ensem ne amane no isusu se so obi free ati asefo asasi so a osa okrofufra woko wakoto so na wako akọbọ ne bra wo ho no enti na nanom de e kana prekope se okọ akura no ne nanom ho a okoto so na obobra fufu enti na obi toa na nanom onsie do se de ne na na fra ne ntoma wotintim a okọ a anya hwe no e di petia e di sikaboduku ano ya de niema awdo bi na ya de aka ho se wonye odu kwan so a odi sika na eboduku ano no ebeto nsuo eja akwan fefefe se ne be ya akono na wuduru ba bi efre won se asama na do a wabo wamane na wamane aye fe yin se eja akwan kwan papa so e na ade bae se adi pepepe eno ene ye kan se adesidie eno na neye ekunafo ni nyina no e wo se obia ede ne die ba eno die enye se mepe ena mede ko ne mpenti meja eya mamere eda wo se bia gonto enye wo hene yere no mo nko a obia wo ba asase so na wade ye die se de wo danto wo no ma wo sa wo yere asade no se odi adesidie de ba sidie no ye wo mu ba ko ye di yi wadwaye ena ba ko ye se di udwa kwan na odi akọ oba panyi na ewo so no e di asakakra me hwede ohene ya ba betlase banya adi akunya enche na ebraso se de no se afi mo hu yi prekese eni nyinya habai ena yaka abum enche na disi ni petros we asa agofoma no wudi adesedie no ena nananom manimu a
etwaso mo se ato santene na eba no de edi ani kutu awisi bi hu ebeka che de edi ka ye ehina ena etwatwaso ya ye hu se ya chichiri bibi nso ewa haban munumu afei wei eye broni ensanom ene ye ne a yekrum hansane bi ena eno nso twatwaso na okwa obebo amane wei eye ensuo a okoyi obetumi anom snapo ena etwaso ewo ho no ebinom mo eye midu na du kwamu a na mmereche ene na sikire ka ho ena etwatwaso nsamna wei eye nana ne dan ya sabi okoyi ewoso kodem we duku ene ahyeche ne fefefe ahosuo foforo different na se foforo ahodro ena etwatwaso no nana wona sengrete nana wona ntuma nana chacha wo nana beshiti libemu ene nana entuma ahodro a wose wode koka tane ho broninsa a egugu guade ayem fefefe we nana kanea obeso de bestisi ne dem kama eno ena etwaso nana akonwa a wokoyi wayo hene obetransfer ye se hu se dwampa wotuadua eno so etwaso na mbode yemo mienko na yenkotie abranchiri mu nankasa eba Sabre wana akasa asema no amigina ha ayame nananom asona abusua abrodo okuya nananom dudu obribi nananom ayesam ko badwama ne yeye nananom sabre mani ata kokwa yeda na wi Africa ntan Offinsomanhene nana pani kro ye no pani nkoso anti nana ko tumfo te kokwa so wakoko wade kwatu nanim obisane se waya de no ope sasa na wi Africa ntan wanya pesa minkum nyanti wakasa mepemu ani nko ema Offinsomanhene ene ya mu ani nko ye free enkel ekopem akomadan afrancho aya Offinsomanhene asase ye na wi Africa ntan Offinsomanhene atasomiensa aya na yire wa Birago kokofu a ofri fumasa bretioba de chani odimpo apani yasiniba bretioba chirikashre mamponkotochi obo hie kuma nanano no amani ampo nanano no nanano bretio ne dia kobaje mutata nanano bretio ma kro abo ne sebo obekra ni mobra wa sabre kakape akani mpompom otono na ato wale paso ento obisuo nanano wani ni kru na dia nyina na wi Africa internet ye emre kakra ni nanana to nananum awansia do nanasa wanya kwa branuma nanama na sote sani kru da ya wansore wani na busu adam aji kibehwe ya ba ya no na ya nokra na wachu da ya bai oba Birago kokofu na wi Africa ntenhu no waka kira ne se me do prakopa meware wo ampa wo mana busu apanyi ni kosre no waye no ho ade amamre kwanso obaya yire prakopa ene wase ni kru na ade nyina breche abona na eto nananum awanse do a ene wato na gade so ade bai panyimfo se kontrolfo se misuma ne mani asasa fa de a wode kire agide wa ma ha na ehunu oba Birago na gade ene ya treto ya nya achaso a oja ni kru kwa ya etwato ene na last respect ene ode ma no oso kita ne nsafuo ni tanyini ene dikai sasa ensa be yensa eye tanyini ene dikai sabre obekra ni panyini ni tanyini so eye obekra ni panyini ni niema ene o kire no owie ye kita ne bese sasa na atoya ne abese no eno nti ne bese ena edada no ho no na eye oba Birago woni nana ewo ba aye frane mampokua adusi pokua sadia wakasa awreho asuni wasese ne papa na ade nyina nana eto nana no wanse do a okita ne nhire ene die kwanso ena edada no ho no wana wo wana so ato nana no awanse do wase ebeya ne yabaya na awreho na so fidua wa be frimu nti obedare nyame ase okrani flower aya man Birago kokofu wase ye be mana mintimi ne wonko na mintimi enkwahwe ba bia de woto na mrepam no meba no mabehwe ba bia de woto ye ne nhire ena edada no ho no owie ye okita ne nsa ose ye be ba kokodufo
Kasaprako. Eja kana no atumo. Nana hina kana no atum. Birago ministry America. Edia na America. Midimisam hina amanyame. Sabre ni kasaprako. Ni kasaprako be no kitana donko. Empanyimfo sapa. Eni die kwanso ana edada no no. Owi akita Alakin. Papa bi anonso na edada no no. Oba Birago okrani panyini. Nisa ana edada no no. Enye ni panyina na nim ansadin no. Enu to kita ne wan papa bi. Anonso ana edada no no. Owi akita Dongazia. Anonso ana eba no. Okita ne drink papa bi. Enwan anonso na eba no. Owi ayo kita ne nsuo. Samusha ensuo no ho a. Eye ahodo me ensa. Wose ye nana. Bam wo wa yamade. O wa agimade pa bi afri mi nsam. Na nya bam wo wa kamni mi kunu do ensa da. Se ne bam wo wa agimi kunu afri mi nsam a. Me ni hwia meka. Me de mi nsam nyina amanyame. Sabre owi ye okita ne shinap. Abrochire dia papa bi. Ose na nanom nye. Ensi achi ame fo so yemfa na se wa nya kwa abro no ma. Woni na nanom ne yemfa mo mpa yepa. Enta na chi. Se na wi afia kenten ekwe. De yenkwa nhia. Eye aban asem. Eye enimguase. Na nam de nse so fama. Empale no wo Yesu din mu. Owi ye okita ne manches. Odi na picture na ato ho. Sense odoni kunu ye. Ose sense ni re enfini renti. Obi anso ere enfini kunu. Eno te manches won saso bi ma. Picture na da ho no. Ore enfini kunu da biara da. Owi ye okita ne kendre. Sa wo hwe kendre ni mu a. Kendre no eye ahodo maako eye nnan. Yesu eda ho. Abrochire kendre. Ghana kendre. Ni nyina eka ho a edada no ho. Owi aseda na se wanya akwa abranoma. Ene edoma be yaw. Ahoho egu so. Eda sabo anwumre ya fruit pan. Omu bedidi. Enu to kita na abrochire oat. Ghana oat. Enye ni pa nyina na pe abrochire de. Good morning oat. Enu so na edada no no. Owi okita ni milo papa bi. Ni milo. Na se wanya akwa abranoma. Osijie. Uma muso anwumre. Wodi asom ahoho. Owi okita na sichire. Okita ne mrek. Enu so na edada no no. Wokita ne tofe. Ne tofe papa bi. Wase makoma so ade. Eye nana ejuso hima ya santoa. Sede okrani panyini ekasa no no. Ose ne tofe. Na koma so ade. My love. Eye odo. Eye odo. Ose nana me do. Nana me do. Nana me do. Nana me mrao. Nana dan wa brami. Ye nana. Nana uda makoma so. Nana oya makoma so ade. Nana. Nana mbodi ana wasi agume. Oba pa Birago. Okrani panyini. Sede wakasa eno. Wakita na brochire tofi papa bi. Eno so na edada no no. Oriye wase nane memrel. Nana waye bia mame. Aye biafo. Nana bana ade na mame no. Esombo sina de nyina. Eno to okita ne manches. A waye ne dai. Nana oso osi dai do tum na ye ya. Eko besi dai. No waje watum. Sabre ne manches. Oye ne dai. Ena edada no no. Oriye nane wakita ni duku. Ni duku tuntum. Nana oso ni asuna busua. Mo bebo duku tuntum Nyankopɔ ya adoma wachira. Okita ni duku tuntum a. Nana se wanya akwa abranoma. Woni abusua mo de bebo muti. Oriye ye okita ni first hour papa bi. O de Reverend abom. Ekire wodo asumdue kroye abotire. Eno so na edada no no. Nana sabro okita ni henki. Henki fo ni nyina momra. Monsa somra. Monsa somra. Ni henki. Ni henki. Ni henki. Ni henki. Ni henki. Ni henki. Aba pa Birago. Nani afi. Ni henki papa bi. Ana enam dwom no. Empanyimfo de. Ahemfo de. Ene de kwanso. Ana enam dwom no. Aba pa Birago. Birago kokofu. Bretioba. Said ya wakasa no no. Nana no wiye. Oriye. Wakita na nantuma. Nana wi afia kenten. Offinsomanhene atasom yansa. Danso aso. Sabre ne ntuma. Obi anu se ya na ope life ye. Eti na abotire. Eya hodo akoma. Eya miensa. Nana abotire ya miensa.
okitana na che ade gu ni kom jina ho da woni hwe bia na se wanya kwa bro no ma won jina ho na da woni aha da woni jina ho ayeye okitana na che na ka wodi begu na bechi okitane petia said your papa Birago ekasani osi wa ya chichidie osi mekọ no boko meya no boko sa finshi aboa kwati aye musuo nti mi hwedi enyame beye osi wa kwabrabre ne petia ne din no osi kitane petia kwakwa lobi petia eye na nan asuna kawa eno nso eda so okitane chain papa bi ne ntuma ahodo na tutu tataya sasa na emfa ne nan esi fom nti wo kita ahene man fa beka entuma ne ho mame ne spray papa bi mami dada ho perfume ne spray awale aso me do mikro me ware no na so ne ba mo wo waje mikro free ntem na siesie ne ho a na hwehwe papa bi ehyem eno so eka ho oba Birago se owieye na nanom okita na brochre kete papa bi ne kete na kete ne tete wakasa ni bobo papa bi ni bedsheet ni danta eguso panyefo se sumia ena madwen oba pa ne so ni kura kuma ti senkanfo wade ne to sumia paso ni best friend papa bi ni blanket ena edadan ho no owie yo kita ne snap mani nyina ho ma snap ni nyina ho na kofuna ena sabre edadan ho no oba Birago kokofu wasida na eba senso ena na wi afra kente Offinsomanhene nti afradi nanim owie okita nate banana kwanya na chiriye kwa lobi edinkra ensroma ena demu akofuna na chiriye eno no owie ye nanom na sewa mame da wani hwe mame da wani hwe ni sei na hwew adofo ne ajanfo oba pa Birago kokofu bretioba ose menka ama obi anti bi se na wi afia kenta Offinsomanhene atosome yensa ebra wo hu no ka so obeware no o ka sa wode amfani ensie da biarada na wo ka asamba akope ena de akira no onfa sa asam no ensie etese oba bia o ware ni kunu na brama ne ka kira ne se o kira na chiwade odi kosua ehye mpaase na wo ka kira na yire se ade obayi kosua na pie no adana obewu na wi afika kira ne se enije bia wa awarem aware amfa so bia obema na nya bi na dia ba kwa wa ka kira ne se eda etwa to no Birago ebe ho na ne wira ebe ho nso obia amono obia anya ne hwe obeti ne suo wa abra wanti ase oba pa Birago kokofu bretioba de chane odimpo apani asini ba bretioba chikashre mampo kotochi obo hie kumana na amani apana na bretioba ne dia kobaje ne tata ose na wi afra kenten asam na okachira no ene ne wati ase ene ne watu ne suchini ye ena sabre ejina ejom no owieye nananom okita ni dwai dwampa otiadua ojai rasta sabre no adadan ho no ojai papa bi dwampa no aha ni dwai ebe ose okita ni okrusika adija de kwaya etwato se de oba pa Birago kokofu wakasa eno no wowieye sense ne ma nyina wode beba be chenti wakita ne snap etwato wasina na sewa snap ensi uso na fo pampa yepa ema Birago abusua ne adofo sense mpanyefo si 30 ya yenya echesoa echira don baba be yaye yenye snap pentu ne fa pampa yepa emi abie kwam ma adofo ne ajanfo obeja ne kura werho akwanja sense na ya ne last respect ena ya werho da odija ne kunu ekwai se de oba pa Birago kokofu ekasa eno no nanan wo wieye wakita efiewra suame oba pa Birago se eni ama we nyina amfa meye show wode bra na se wanya kwa bra no ma woni ya nana ya asanto akrobi asanto a ajoso hima waso kita ne fiewra ena dada no no nanan ni ama we nyina yanye na ye hyianwu se de wakasa no oba pa Birago ya de ya pre no medamase nyame nshiramu
afrani nyina ye fa me yeso na na se wanya kwa bra no me e da sabo ampanifo se ajabi wa ajabi ti ase da sabo e besi na nanan oba pa Birago kokofo se afrani na najigu ho de obedisi na nanan no oba ye fa afrani ni nanim amani refu oba pa Birago da biara da se de wo kasa eno no medam ase nyame nhira mo Odwampopo bi esi kro ni mu awase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa wotua ne nsem mojabu ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO Abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya